Ai, what telling no. Yenente. The chanage. Adrian Sachan so. You're A catrano. What they be you? Oh, and I couldn't to me. And I do your hand into my phone. Shower. Mamma boy. Hey, Baby. Mamma co washroom. Oh, forget it. Debbie. Oh, Come on, Debbie, I'm a lady. Tobo, my bus is here. Safo. Emia. Hey, and that pan our done say happy. Hey, mom. Hey, Daddy. Safo. I may chemo. I may say, Obi da have been spending your beer, says Safo. Member and I'm interested, and I am. Ewa. How about what saying? Look, now I'm swear. Yamiado. Safo. They said, dear. Me ho ya abo me ho so. Ntini amabia se kra. Safo, ankasa wonim. Odo a me wo ma baafo. Me pe na asam ankasa. Ni mo ka ma bo e wo ne ho. Nso ne nyina echi. Ankosi aga. On pe menim ahweda. Sumu. Safo. Ti me tena se na me dwi ho. Na me se Dabi. Enye yesa. Anya ye kra ni ama ni nyina Safo wa na wudi. Unim ni ametumi aye. Dabi. Udi Asem beba o. Enti medwen se be ye Asafo. Atena o ma ho kwan na me ne o nya bibi. Me ne o nhhehye ho. Every say ni ama no wa na wudi. Ni ama bebre na wadi, ni ama bebre. E na ma twe afre me storm. E di ama o. Ba bia mani kire no anya ye. Me nso me ntumi mboka mienu. Ti wadaruma. Ti asema me. Eje se wo kom a wo pa akire se. Me pia kire se ma wo ho kwan. Na me ne wo nhhehye ho. Me ye o fine. Dabi. Nyame anim na ko ni Yesu moja nka wanim. So nka wanim esanse niam na metwin ba nyina wa na wadi. Adi niam na ntu ntu aka. Dabi wo de ye din kakra ma me. Na je se wo de wo kasa won pese meka bi. Wo de vim ne force be se me pa ma pene so prekope. Enya vim ne Yesu moja nsanka wanim biem. Wo ya me de me se be tuani. Hwe wani akwhwe watiko. Wonim. Ejuma bia wo ye. Wo se wo je ho aketua. Wonim se ma abɔ ho ka. E ka me bɔ nyina ba bia me ne kire no wa wo so. Na eba. Na den si kwan se wo be pene ama me. Enya me ankasa me yonko ma wo krom. Na wo chesi no. Wa chesi akakakra na ka wato no. Wo de ba me so. Na nye wankasa wo yonko no na wo je niama no sa wo di koma na wo mfa nko. Niama ne nyina ba ye meka. Dabi tie wo de minim se obi a woni tirinwi e woni tiri ho na wo pe. Na me ankasa wo hwe me tirinwi egu me tiri so yi. Ene me ho nam dua ya Dabi me de ka wo de me kwan. Mia na mete ha.
na mikro ya nso na me se baabi a enwi ni no anka mepe na me se me mpe ho me ba baabi a enwi wo wa hwe be makama hwe rasta ego utri so me na me se mepe ono de ma ne hawo. What a heavy system in your adwasu ho na ope Dabi ya me anim no kure ne wo de won safa metru no mani afita sa akwala esoraka no still Safo menti ase se meti ase kura Dabi wo se ni same no obeda agye me kope kaka moto bi max de hye ansa na metumi no wada wani hu se ka ahye free akọ Safo me a meti ha oba papa bi memenim eye huhuhu echen wo a wote ha echen wenem a wodi ti menim no ye di menu mienu mfanyine kwateta abonti akura bi ehu agye se soro ka no I swear Safo Asem ba ko pe na wo se wo yi an eniama e ka ma bonyina no hwan wo na e wo se wo dem enframa hwemu ade a woni meba ba yi me nyama nyina ante ma ne hawo wati mate de obeka bia why gugo hu na me yi me nyama ma me ye kwase ahodwo uti wo de soro ko na nyama papa e wo akire ameya mawo mesiesie o kama wadaruma se wati Dabi wo de kaka moto bi ma se no anto wo de me for so pebi why to de ko minya bia meto nkra brew Dabi so le ko na me na mate wo de adwen ho asem de wo de tu obi anim ai wo se wo ma ne mre nti se ne amaka no why wadaruma safo Wa se wo se me ma pe wo na mo hoyi wo hu se kukuru bi me do kwan ba fo yi kura no tantanta ni tunsa watermelon wo no kura mpere so ama na me mesafo ahia kai aposo bi abrabo Ope dia odema. Onye be dem nam de. Aha ya odem. Soda. Nka meyere e na be penni nada. Dabi. Wa be da meyere dem se oda odem. Ai. Ina moy. Ifie wura. Banyina che. Soda. Subaya o de ti ha no. Dabi. Abi soda. Obo. Ifie wura. Subaya. Murone. Bye-bye. Voilà. Je vais vous dire. On a. Je vais vous dire. Misre. Fatima. Makabia, on peut se dire. Makabia. Je me suis Fatima. Na fere fo no mo. Obi a metima ka asema mana de. Ati ase. Ese minu yana o yare. Se Fatima anti ase amfa no bone nche na. Bibia no hoye na be yi. Ese muhumi a me besre. Ajantoa. So no. Na muka bibi enjira Fatima emma me. So my sempa. Malam. Se Hussein ye Muslim ni ene o Muslim ni. Enokre. Hussein o ye kafiri. Wallahi. O ye munafiki. Jitum. Ade o ye na ye haram. Sana kremosum kire. Fema dobe kakami da asem nukra bom pusa. Anyen bia malam. Me bisa wo. Yesi fa ko ye chichira boa no. E kwa na ija no. Anyen bia baabi a unua na ko ye no. Eho ene wo mo se agi se Fatima e di che nansa na na. Enokre. Se bitu anamo bi se ya. Ese Fatima edi kan di che no. Asa na yetima tu Na se mu nko ho. Ono na atu anamo. Ene wakoje ade e de ba be sei obi ba.
enti no wano anko ho samukọ no okọ reverse ade no na sade ne ka say yentimi reverse agye se Fatima e de chano de a eno nana mo be kan we ya na ye hunu ne ye ka na akure wote ne ba bi mobrowa odwene ne ho na wo san be kan say agye se o de chano e na agye se makọ ho ma ba bi okọ ye no o mo se gye se obesre bone fa cha na mesrew ani die meferew mesrew ada mo ne moa munipa no enko ba bi okọ ye no na ba bi a kyekyere aboa no e ho a na egya no mesrew ada I've seen Sergeant and Fancy Sunu. munyai Fatima ma ne ho nto no na kromfo ba nya twere ni mu so ye kromfo Hey, sene me yiri kan ye no okomsani kunkum Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa no kire ye Dabi. I was say enkramofuo din wenum bi na wo say enkra ye twe wo maso we e wo say mo so mo twe na so sense nyikramosom ente sa Dabi Papa, I say Obankramo. So no, see, can't be no. Fatal. me na na mo akobi sa anti No, Agya. Do it, if it's not quite a crack until there is a vishia. So, Agya, we don't be flower. ya ne sanya wo kan ye na why Mate. onika na ho ko hwansa Mate. tinye oh oh Agya. yo ala bye bye when I do yo bye bye I'm free man when you have a good wife you are rich already because bad wife is worse than poverty wo your bad free man I do something so obeso wan oh obeso wan Amaka se nipa ba na me yedi na mete wo na wo ti ho bia ya na eye wo se me no na ka bom mebo a hwe no wan fan san ka me bia mu da woni enwu asem no wo do se be ka me wo sa ho fin wate awenha agofo ne me no bobonim ha bote Mupia bra. obi amro mra so we no obi amro mra so Obi anu obro mra so. Dabi. Madam Catherine, Papa. I'm very disappointed in you. I didn't know or say Papa Crampo ade say I didn't know also good anymore say. I quite was what the first one. Aha. So be good Papa pen you to say anymore say. What kind of behavior is that? Boga, where we? Maybe yes say. Yahweh. Yeshua. Shemenchi na mindani kobi wate. Na me pura me bon. Me bon na me bon so de enyefe. Me bon kan. Enoch. Ooh, jina catch say you are disappointed in me. Of course. We put the car noble. We the car in Yasachi, ye no. Yes. But Kasati say we are high on cheap drugs. By now was expecting say, baby say Catherine. Na then na me wo fa ne ye na ma wo tu sa na mo. Then na me wo fa ye na ma wo timi tu sa na. No matter what he has done, this is not the way to go about it. Of course. Papa ha Ghana. Aha nya New York. Aha nya California. Aha Ghana. Aha sa de choti sa akoko bokokroko. Ewiate me. Papa, aha mranko. Na ukrom so mranko. Nti ma ukrom nka ukrom. Na ma aha, yanso yan discipline ye ho se de nim. Asem be na okay. Oh, shut up. Now go say. What you papa anyway? Oh you feel that? Ewo, aka chi odi agura wo ho dwuma mi di bediu no. Bote. Ahead wo kire. Nipa na ye din ama wo. Na me hu, me ukwa me hu. Bibin so jani no. Ona ma asem won so. Na wo papa panyin te say. Papa to no dem. Got us an act. I will tell us As a man of law. now who the man show some. I then. Abu Baba baby. Abu Baba anyway. Mo busa de mo fa no. O papa no ko ba be ye de. Aha.
Say there no ba be you, say there no ba be you. Akwan ye fa so good animal asini. Say kwan ye sa ye fa so e kan asem ni ni. Papa panimu sebio enya asem ko timi yo papa. Aha, otimi ye ne papa nti. Ena obetimi nso aye me papa. Nti mu mpo de nka momra no nka kuma ma. When ko be harass me sexually. Sexually. I don't know be raw them. I don't know raw them. What by force me raw? My friend. One friend can find ko raw them. Say be penduasa o wa adwene enso won fa nwene. Ka wo dan si ho anko ba besiaba say be penduasa anoma intate ba dewo edi wura ne dem na say anka hu nyansa na anka invite no call with them. Enso say be penduasa we chiminti. Gewe kasa bebre pa o. I am the pastor who's oriented. Now, me matimi aka kire. So for point you here o hu ne ho anu kra ne die mpo no. Ene wo yire die no. E bo ma na wa ya fa ho. Wonka ho hwe. Akwati tia we yatimi awe o yire. Papa. Obi obetimi ayo papa aba ekokoti abo no. Ane ne wonka ho hwe. Me papa na ba dem ho a. Wo ba be do so ba be ka no. Ha? I had your true kire wo hwom. Papa, this is my pot. And I choose which spatula to stir in it. What it? Me chance munie. For also the miku. Ukunu no jinya ho no. O ba dwaman me ka che na den na wa ya fa. Lack of knowledge, you perish. Say tomatoes are pro. Me bra penny no. Me na me di nachi. Sheriff. And him say chimpanzee. So all this is a planting. And your plan. Much ho a planet a tro no say the motro series. E dia betena hanom e dia bedi mi wofa just a. Ya na ba na ye babe no. Tera na fe na no ha ina na ye unua. Ni ye mama nka asem kire mo. E hu hia se metwa squad ya mama. Mi a metima 100 mo. Nti se maba asem si na maba na mbe so bo a enye se na wo se moye ama be gina ho ma be tobe na ase kire sei be ma bi obi a no kire so be ma obi a mo mra so a ho Kenya tini ni ha kan de ka me tuje hwiri tin. Fatima, there is a saying that when you forgive, you heal. And when you let go, you grow. Minim se sabi we nipa boja wo mu. Obie ni ho a we na dia sabi anya nia sabi emum kura we na dia ye ne ya. Na bia ka na wonka na wontimi nka santi. Dia ba nyina no sabi anya aba. Kensa sabi na me gina honom na me je sabi fuseri Agya Atoa. Nanso so etwedi ampon kwa me aye nyina dia ne tunu. Allahu akbar Allah. Onyama ye kokroko sina de nyina enti ena mama megina agisa Agya Atoa na tum mesra opi se ja bibia ma nenka wate ase bibia so de asem cha na onfa hweye de enche wate Fatima. Where dear? The way she makes it car for so cars. For seeing my mummy, I fell it. My fellow poto. Hey! Nipa ti mo den o. wi ase no Enipa. Na mbe ye ne den. Ko hu sine sinti aye da ho ya. Me so me nipa o. Betuma to me china. Enti na mko papa yo. Sacha. Omla e mesre. Fawani to komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si yemfa bone nche. Me ye bone o. Oso to oso ye bone. Kwa ben so na yakopode wo de be chewo. Kwa ben so na yakopode so de mi so mi de be chewo. Isa me no mi no e de a che ye ho. We eni kwensen kam koto anim e pa wa chewo. Na we mala sorry Dabi sorry what? sorry Mama, me de fuseni de na nwa dwe bia ni me ho. Me le bone nyina che no. De ye me dese ala ama ne kura bia de a me ho asan.
Said the crew way away me, Fatima, meaning will be. It's been a bonny in our channel. Maybe I'm more said me, my dear Chinaman and what on the air. Maybe they are the dada. It's all fire, sir. And over. Yes, sir. I mean, no, I see what it. So I mean, no, I see. You say, Sir, oh, yeah, dear. And you have been say, a market you and mother. I did the papa you was as you be a market you and I will see and when God is silent, then he's doing something great in the future. Me kwa de say me and say dance kurumu na me di no. Dance kurumu ame na me di no. Say na ha me o. Oh. Ye kan yampa. Woni anhu ade a. E na wanye den. Uncle di ho dance here. Papa, them they are children. Look, there, I'm so now to answer fair. Say she me, so answer. I said, yeah, she na answer. Fine, sir. We tell so any of the best. What happened? Shah? Asem. O kasi ye share me. Enya makuma. Semi, me bo beto me yemu a. Botele boti. Any Paul. Wo muntu fifia. Sap. So jani wanye me dan. Me nino. Yeah, it was. Seems like one to pass. Dabi. Jim be said, Madam Catherine. I also. For me to be quite what they have. Now, so your mind, and I didn't know where I was. It sounds say great. So therefore, when I'm boy, Mona. Moshe mrase mramedi enkoso o man na se well to be sad the mrasha wonsa now do wonsa ke kame wo fa entwa yi Otufu me. so jamai mu a me nyi se mo mre mu no e wo mu se mutimi chi oluma ya ente se edufu no se de wadufu ni asa agu nanimu asepoto Eno, gbe nyina nkofam na nyina. Eye empena twea Paul any bottle akotwe na afa me edimato amanie. One man chempena ka me ni asem. The man kwan so say kasere say odada say meku say ni nua na be tere obi fie retwa ne ntro asem sia na be bi sa han Ni masama wo fa no obeka kire mo. Mo ba awia no. Nye mo be kan ne. Eno ana mo se ka. Na wo fa yi, me se me bo na obetime agina ho. Ka ne san kwati hei. Tufuo bo na de ma me no. Kese do ye me kura ye tufuo bo. Hey, soldier, bitim no ntira o. Soldier mlamu no. Ye free bibi do before complain. Ye yaw de be ye uwie ansa na betie wa no asem. Na se me bo wo fa enko wote hanom ene wo kasa assembly. That's a radio. What the man to Musa wo fa se obepa dia wo dem ho a na wawro ne ho dampa ne so. Eno an maka. Wo muntu. Mo ba awia no ye mo de ba ye no eno ana mugu so kana dwumire. ofa ele o se jodi ma ona to fobo chino eno kuwe nya nti no asem a wo ka asem wo de asem ne wada ye na ye fie wura o sebe wo ho be se fie aso peden wo bi dem na sebe ye tu foundation na wo jina be ku na difa me papa sim mutu botele bote woni sofo me question ye ba ko pe mo nche ye da mutu ayumire ya ye pe date anytime eni se bro na nsa Asem bay na. ka wonu tum na ni pa nwene no ho saka wo se efia du se ne papa efia du ana ya ti no odem ho dufu je se aka na afro ba ko na chi apa ti wo ino ni ahoden je se ni sa waga ho aje awaga ena odi anya eko tintim ne so na sebe saka wo se no na ka beka chem se me nya abotra Safo. Asema me bekei.
Eye me kuku emu asem. Then so abro me so. Na sembe na ye okuku mu asem na bro so na wo kasa so de monwan no ye be. Wo de ka. Na kire. Me gidi se woni mpo dada. Safo. Ma fire funu. Me pese me sei nyin sei. Me ni obi di ho nkomo. E na so wo aduro betima aboa me. Ti me so aboa me. Wiase. On se wiase mpenufo se ahokyere nti akokɔhwedi akodi kusibom. Ma fire funu. Na me no obi di nkomo. E na osesafo. E wo aduro nti safo moa. Sa nokre se aduro edi nyense egudie. Se me kasi me ni bia na me boa. Me haba ma be na me nim. Ne moy me swai sune senyense yigodi lalai. Me botre twam kura kwesi nchai. Yense yigodi jai me jai yi. Mesro boa me. Na nim biase no dos wo wani twia. Mesro pacho boa me. Wini jidi akokodi bonsam ro. Me die de meti maka kire wa ne se enungwase ne de nya ba wie. What you say? Enya ba wie nti fa ne saa. Empenufo se wo fi achi wo hoi. Abofunu bia ni wo biem. What? Wo de waka mate. Ebehwe de susu ade bode hunu beto. Nti Yankopa opa adepa bi chi ya. Sumiya ma adwen. Nti de wo bia mema waso ate. Why? Mesro bo modern. Na boa me. Modern money de ne nyina be firi me ne me sumiya ho. Ena de aba. What? Ti mane how? Why? Nya we no kokwa mu asema na oso beka no. Suni. Tele body. Edia wonni afuna wontimi mmɔ. Wona mfia ha ede bi. Me kan so say union man etu fifi akɔ. Efie no menu lesi ye. Wapo ewie. Ma ya den. Bio wapo ewie. Oh. Aha na tu asa na yetu nipa. Onen krama di agura saa na eba. ne nkrama di agora saa ne beba Papa me ma po awie me bisa papa saa ne yetu frifie na wo wait ma hyehyem la ma e kwan ya me fa so de ba fi ha no saa kwan na me fa so de akọ refi say enam committee fo so na me de ba enti dien inti ne said de me ba no saa me si me dana wo ho he metimi apan chance ni nyina afiri so enye pe woni me Papa yo say Ghana na yetimu kukuruwa na mrani mana. Emra ben. Hwe wo. Emra ben. Ma bo kokko. Ohun ye me mobo. Me because aketie bi ti se mu say no ho. Eya nsem bi sa ba e wo se ye consider mo. Nka wo metime de wa court for sexual what? Sexual harassment. Dub sufo. Even o sakra infringe on my personal right. Aside that cramp red control for what is Asem we ya. Anhwe fie na e wo diom so beti na de Papa, susu chichon ho. Na ho nya akono. Kosuya akokoto no. Nya aduane nko na de yo. Etimi de sesa hyebre. Etimi ayi de dawo mpa so abra won hye mpaboa. Media me nchana me de gini pa o. Insu akese na firi mikro mu nkran yo. Me nka ensuo. Papa, insuo na de bebo kosuya ne kro de bebo dua no machiare. Na nka nchie. Hey, Kotia meti. Look, stop ranting. I'll waste my time. Ebaya ma so be you niam aso biem. Papa, e dan ti sadaka. Nka me fin crying ba no. Nka me so me de. Na wo so adan fin crying. Ti sadaka de so ma. Asase be na de ba bi. Uni bibi. Ejaka fra. Hey. Me ma pampem. Of course. Oh. Say ya kai. So see ya. Who ni pa bi se mu se na. Efun ewo manu tina o ka fun
Manya dua bia mu a mam se kwa abofre. Mauku. Who did you share me to? Hey. What to tell me? Gee. Me met it down. Oh, there. Ah. I heard you. What? Hey. That's an out here. Me the auto here day. Hey. Me the auto here day. Adia ma koma wieno. Me the here day. Adia ma wieno. Me the here day. Where ya dey asa me yan ho day. Hey. Hey, give me a break. Ochomwe. Mene nada. You know. Oh, my sell record, no? Hey, Rough Town Records. Umedimio, Miss Umedimida. We are there, Makume. A common, you know. Now, when they say, Mama crying. so I'm gonna miss it. Ah, see, me know what daddy the baby catch the war. Miss out of your fucking word. That I'm a pro I'm here. I love you. I'm a no what I can get. You see, so I'm ex and I say, oh, you're my girlfriend. Tell me, are you my ex or you are my boyfriend or you are my ex? Never. You two never. The time that I do you say, hi, I'm okay, say never today. Hey, oh God. I'm frema. On side that. I just said that will be me say. Open me hata we am. Now upon what to say. Nyame ahu ya mobo. Ame ahu na adiche. The nyame ase. Whether me ba ho no say me no be tin komo kakra. So If I could have better say. Ah, Fessie. Say now bed only me bedding come on better na mechi. Oh. Me ma onsu. Oh, so there. That's Akwaba. yeah, Baby sebi. We dey me kwa me sempa. We dey ni tenten ni tietie nyina ne se enka me nsem mfata se me de ma no kra be ba beto wanu mu. Ena menya enipa bi nso so a enka fata se me de ma no be wura wabusua mu se meka wabusua mu asem. Na asem kuma bi ena me se me pese me ba na me no be bobu ho. Enu enti ena ma me ba na asem ni nyina ne se na nse mu me wo ho na oba adwoa. Eba me nche. Na akwala no na asem o de betu manim no etwetwe ma adwene so ko akiri bebre. Edwene mpenye dwen so metie ye. Akwala ne ba ye no wose wonyem. Inti me mano aduro na onfa nkoyi nyensen ntungu. Metie asem no. Me ne kasa so bebre metu no fo nso so. Inti ofiri me honom no koye no me yense edan a me ba won chen na me no aba bedi nkomo me serewo
nienti a mebɛyɛ no nyinaa no ne tutu ne sɛ akwalaa no aduro no saka mede maa no a ɔka sɛ wɔde aduro no ɛka nyɛnsɛn no a ɛde nsɛm bebree ɛna ɛde bɛba akwalaa no bɛtumi ahwere ne kra nkwa wɔntumi ma ate asefo asase so biom ɛno nti mebaa sɛ mempɛ sɛ wɔbɛyi nyɛnsɛn no atu agu nti ne ka twe akwalaa no ɛbata wo ho ɛgya mpanyin sɛ abɔfra bɛgya ne nan ato ne na ɛsrɛ so ɔntumi ntwa na mmom pepa na ɔbɛpepa nti sɛ mbaeɛ a ɛgya mpanyin sɛ aboa kyekyɛden si etia na mmom wɔde to ne dɔfo kɔn ma n'ani ne ho te ka twe akwalaa no bɛn ho ɛno nti na ma me baeɛ Safo kantanka. Amen. Ayadi. So wo betu me mefo. Akyerɛ me ne yɛ. Ana ne menye. Wankasa wuti hɔ yi. Ani krom ha wonam yi. Hwɛ wutre ho. Ɛne wo yɛ bia wo de to. Wankasa no watu ho fo. Watu ho fo wɔ abrabom. Sɛ wo bɛyɛ wɔ abrabo yie. Na wo susu wasabi. Watu ho fo. Ami kan kyerɛ. Sɛ woni matfutu a konwuram. Ne kokka kyerɛ akokɔ hwedeɛ. E kotu ne fo. So omra fie no onua ene akokɔ. Ene de meten nsɛm agumasum. Wo party nso a wobɛtɛ. Ami kan asɛm kyerɛ sɛ adwoa na asoma wo ha. Ene ekɔka kyerɛ ne sɛ wa meto me. Sɛ wa wonim de nso na ade aba me fie ha. Ene na me kan kyerɛ wo sɛ hwɛ yie na menim me de ena menim ne emeye. Me nyan nipa me tete nipa. Ono a na atu ne ho na wasi na dua ena watu na so okobɔ ne bra. Me tu firi magusua hɔ a me bɛbɔ me bra me nyemoye no me woye. Etinya wu na aba betu me fu sɛ me ntwe hwan mata me ho ena sɛ wo so utimi fa no twe ne bata ho ema ne yeye. Wunye nipa. Maame me nka ne bɔne so na sabio enka eja empanyin na sɛ ne wonim na sɛ kokrosachi ne kontwa nyina afira busua baako. Enu nti na me dika ka sɛ nka me nso me kra me sɛ ne hwan sɛ me de ma no betu abusua mu. Na emom no sɛ de awusi keka koe de na wankasa hu sɛ wo sɛ ne hwan na wo nsɛm fata na wo ba manim no. Hwan na tu wo saafo no? Afutuo ni de maame ma kyekere ne kufu na ekyire me de baba beto ame asanim. Bebia me de fa ne mesa de asi hɔ a. Ne me anamba e mesa akɔ. Fu akwa wonu na nya sɛ nya adwo ai nipa nyina ebetu me fu abeka asɛm akyerɛ me ma wɔno safo wei ɛso abetu me fu asɛm bɛ kura ni Nana so na oyi so ni ma grow di grow na trust ya Pachaye embarrassing you ya she yimi nyina ya na me de yes ya I'm very sorry say me yes Isro agroko na medi e pese osire na mso misiri bi te misro emane yete de me bo de na se be hwan na no obi ada be yes am class temu Tasa waye anya hwe na hwan de hia hwan pa de hia se me ne wada na me bo de agroko am je joke se me ne na bibi de se me ne na abobo da na me ka se me no ya bibi da na ko obi mse me no ya bibi da abra na me ye no obi gina hobi na adi so ye da maye ati ase ite ma ne wa me ka me yan me na dada me na vida akwa ke why fache mu ati heya me dunya ko pa hata so ya me say e fiti se me no ye sa je wi maso hu da ye sa me didi proje me ni so se je me num so kura ugina manum se mani agi de me ne ye ne ho sa ti ya ba ya yen san to so yenye bio Tone waye Mene wade ye ndada na akopa ye na wudi mechi bom dededem
Udi mrika di mechi bom de meme sambe do majimi o. Ye mienu a menka da. Emma. Ya ti misro. Ti so pese be wanda. Why is an mother? Is it yes an me die? My filia broso. Ti so pese me ye de. Yenko ye biom ya. Se me no yes ya menka mo bia ante. Wo de sa dada me na me koda. Dada me. Me nam dada o no die. Ye me na dada ye ho. Ya misro. Ye udi ni se me media wo. Se ma fole. Afole amawe. Me no die no. Ma weni na ho. Ma weni na ho. Eh. Enti ya se ma fole na. Ya mi dunya me kama me. Me no de bi ma me ka da. Me no wan da bi ma. Na mu wa ma me no. Me na ma me dwe me ho. Me no wan da bi ma. Ma jimi de me ho aba wo bom de. Me san fa me ho. Ya mi si me. Hey, ya dia asema. Ade no ye da ya wi. O pepe nye yi. One way. Me ne wada. Hwe, ma me ka asem nchiro. Ma me nti ni bebia da. So ne mada. So ta so ma ka cho. Ya me so ma me ka asem nchiro. Me so ma me ne wana da bi mo bi. Me mo bi ate. Se me ne wada da. Ma ko. So me na de to so mienu a. De na tre manum. Atre obo. First and foremost na me dwe me ho. Me se hye no wa mama anti na bonten da. So ne ma ye bibi. So ta so ma ka cho. Me ne wo hia na obi ani wo. Ma me nti ni bebia. Enti o de fa ne se una ka atre wonu man ka beda. Anka hwe ma kira kwan. Me hwe we cha kwa agide. Enti se atre na me hwe wa kira kwan. Nti hu so ye mistake a ba ma bra. Se se na me dwe me ho. Yee! Kache. Didn't cry na ma we sa. Tufu na ni siso ya yoku abla na ntesa. So football. You won't teach you to the mammy, sir. I mean, they na me. So for now, pressure you too much. Midnight, no, but me now will frame me phone, so it maybe be frustrating. Me did na o do asem. O do asem dey. Oh, do the pressure. And I feel so. Ejabu. On also started say. Or they a pair some Nkumuhunu be half a na be too much, mammy. I'm a doing one because we are papa penny. Oh, me a ye. It's na yet then our mammy when you walk on not to extend say, just say, oh, it was too much. To me, so maybe I say, or say, or better baby, I'm one. And I'm taking advantage of that because now the person may have a fun. Fun. Oh, so for. Amasa kameni anka krom ha. Oh, eboa me. And na ma meni aka krom ha. In fact, ye ka say ye transfer me kra menko. Me pe ya. So mama me ma hihye me o. So for so enku. Enku wana kama ebone enku. Amena e kesi nti e sa aka. Ndi aka moto ana na. Oh, baby. Utu ana na no. So for. Dia be fe mu no nya asem keto a. Hey. Fe na mama mpai bone me no me nessa. Mstep. O se ni gina wo nya me mu. Mama me ni e de bompai senior ma no kwan. Oh. De na mo ye nyina na e mesre. Nkanka eja biu na no ho ye mesre se. No nim se me nsa ne hye ne. Ba no nim so no mo nsa ne hye me. But it was all good. Eh? Okay. Say you who say na soja ni ukuni de say na me sa wo chance say. Ye besa. So for chance be. What you mean? You say me worry. And I will come be over baby now. The mini bia wo baby ah. Mini kunu wo baby ah. Afekura na me hwehwe bi. I'm single. Any other now my union come now. When I'm ready to mingle, then Yankopon said, "What a fatter said no mingle." So be it. So carry us off, mammy. I So for what should I dream? And so free na me. So I'm a bottom pie. And said, so for more glasses. So for susu. Susu, you're fasting. Now, be your diabetes, no, sir. You soon, and many are mere to maybe one my name, media. Why? Men frustrated papa too much. Why?
Papa no bro, what heaven, what to the be a no mobo. Trimana,